by what you do not have. The true words of God inspire all heedless of frailties. Omega Digi Bible for the visually impaired. Double tap to open. Omega Digi Bible, main reading book, Ephesians. Main reading chapter 1. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling. No limitations to the believer. Enlightens the eyes of the heart and discerning the truth. Omega Digi Bible, available in English, Portuguese, and Spanish languages. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Anuanom ne ahodoɔ. Pamokyɛw nsa na yɛbɛhyɛ ase no yɛahyia Nyankopɔn asɛm no. Pamokyɛw momma yɛmmɔ mpaeɛ na yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa na akwankyerɛ na asatenato na yɛhoho adɔfoɔ nso yɛsrɛ mo mma yɛn nyinaa yɛmmɔ Nyankopɔn mpaeɛ. Mma yɛn nyinaa yɛmmɔ. Agya Nyankopɔn, Tumfoɔ ne Wɔkɛseɛ, Agya yɛba w'anim kronkron adigya, Awurade Yesu Kristo din. Yɛdi kan, sɛ yɛpae sɛ ɛyɛ yɛn ani so bebree sɛ akwannya kɛseɛ yi aba yɛn abrabɔ mu na yɛanyɛ akomasoadeɛ ne wɔpɛ bi sɛ yɛbɛsua wo nsɛm kronkron. Na nnipa bebree no ara na wɔn werɛ afiri. Dodoɔ no ara na wɔde wɔn ho hyɛ ewiase ne honam akɔnnɔ a ɛwɔ yi asase yi so. Agya yɛda wo ase sɛ wode wo nsa ka biara akoma. Ama yɛate nka bi sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ yɛn Ɔfoɔ akyiri kwan. Ɛno na yɛde no nnipa nyinaa wɔ asase yi so. Yɛde wo kaa yɛntumi ntua yie. Mesrɛ wo sɛ fa yɛn nsini nto na bɔne bebree a yɛyɛ atia wo nyinaa kyɛ yɛn. Yɛgye to mu sɛ yɛdi wo ntwam bebree. Adeɛ biara a yɛbɛyɛ mfomsoɔ na yɛato si, yɛsrɛ wo hu yɛn mmɔbɔ na te yɛn akoma mu fi nyinaa ho. Yɛsrɛ wo sɛ yi nkanta ne nneɛma bebree a ɛrekyerɛkyerɛ yɛn adwene afiri yɛn abrabɔ mu. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnya wo nsɛm na wɔane yie, na wo mmara nsɛm ntena yɛn akoma mu nohoa. Yɛsrɛ wo yɛka yɛn ho wɔ yɛn nhyiamu yi nyinaa. Yɛda wo ase. Wɔ Dɔbafoɔ no din mu. Amen.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Welcome po sa Ang Dating Daan Worldwide Bible Exposition. Kasama po na ating mga kapatid Bisawo ni Church of God Abarama Eli International Sariano, sa tira iba't kronkron ba yano? Yama mo nyina kwa ba? Ni anwa e free me ame ahodo aba ya tira kronkron di sia na mo se misemri ase. Da Onyankopon ase pontene ne ensem e free tira ensem kronkron mu. Na enuanom yanche yakoma mo nyina ye ne da so ne se mabaka ye ho ama yesua Nyankopon asem ne dai. My brother Eli Sariano, mama yansha se preocupa brother Daniel, mama yanko Brisbane, Australia. Oni Abarama Bilhao de la Flor. And chia como brother Eli Awa Homaniso, brother Eli, ne brother Daniel. The Wakaya Hona de Oniaba Marilon have been son of your Christian, you 52 years. Na Nisem Bisani. Brother Eli, ne brother Daniel, Mamunina Joe. My same is A job for almost 2 years, but I couldn't get it. I always been rejected. But at the moment, I have a job as a taxi driver, but I want to change the job. But the I always think negative. Beko adwuma biara mu aya na ya pamo me. Beko ya I adwuma ba don't bia ya mfa me. have any direction. Na So yun lang po, ate Brother Early. nka minya ne sa asa minni akamafo na minni ba bia me fa mani nkyere wa brabo yi mu. Meron kasi pong kulang sa inyo. Enti ya dia ba dia. Kung gano'n ang nararamdaman nyo, naiisip, merong kulang. Kasi ang sabi po doon sa Gis 23 ng Jeremias, basahin natin both in Tagalog and in English, kapatid na Daniel. O Panginoon, talastas ko na Na ang lakad ng tao ay hindi sa kanyang sarili, hindi para yankin ya ngoma tidu anchemu aduonum yensa. Na arade bakuna se wonipa na kwan eni ono ara ne nsem na eni wonipa ensem obetutu na namo sade yese anya wonipa bi ene betumi atenetene na namo ano betutu na namo wonipa bi ara no betumi atenetene na namo wankasa mo tumi tutu wa namo Tapos, para bang walang direksyon ang ating paglakad, ang buhay, awa brabo yi mu may kulang po. Kasi, sabi Abrabo ko, yi mu no hindi para sa tao na lumalakad ang magtuwid ng kanyang hakbang. We are not capable twira kronko na se directing our paths. Merong isang maaaring aw arade bakuna se wonipa kwan eni ne nsem eni wonipa nsem sade ya wanam a obetutu na namo po, pakinggan nyo sa English at sa Tagalog. ang puso ng tao ay kumakatha da mama ng lakad. yankenkan Ang Panginoon ang mabusam etidu nsia mga anchemu nkron Proverbs chapter man's heart deviseth his way, but the chapter Lord 16 verse 9 steps. wonipa akoma na adwene ne kwan ho na arade na wosisi na namon Ang nagdidirect. Alam nyo, mga kapatid, ang isang pelikula, may da director nipa na muntu wodi e wonyankopon na tenetene wonipa na kwan pilihan ng isang may director. Ang pelikula, pati lahat ng nagtatrabaho, merong organized teamwork sa buhay sa mundo. Marami pong nanggugulo. May kaaway ang Diyos. Hindi natin kaya yung kaaway ng Diyos kasi malakas yun eh. Si Satanas. Powerful siya. Pero kung kasama natin ang Diyos, madadaig natin yung panggugulo ni Satanas, yung mga negative thinking, yung mga kawalan ng tiwala, yung mga kawalan ng direksyon sa buhay. okwan betumi ya Ang sabi sa 4:7 ng Santiago,
Pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa Diablo at tatakas siya Boy sa some inyo. adwene bɔne bɛba nipa adwene mu no. Twerɛ Kronkron no sɛ wɔmfa Nyankopɔn asɛm ntua bɔnsam ano kwan na wɔbɛdwane afiri mu. Na sɛ yɛbrɛ yɛn ho ase ɛhyɛ wɔ Nyankopɔn ase a disappointment, mga kaguluhan, bɔnsam bɛdwane yɛn. mga kung ano-anong kawalan ng direksyon sa buhay, Bɔnsam nasisirang pamilya, ɛna de nhwɛmudie ba. asawa, asawang hindi tapat, mga anak Bɔnsam na de lahat ng yang awarefoɔ sa buhay mu nteteyɛ ɛba. may pinanggagalingan Bɔne a ɛwɔ abrabɔ mu nyinara ni Satanas at yung trabaho ng masasamang espiritu na bɔnsam na Satanas na ɛde ba ɛmu biara ɛwɔ ne hini. Ahomɔne nso yɛ saa. Bɔnsam hindi natin nakikita ne ahomɔne parang para sa iba wala siyang bearing, no, pero sa isa pong nakakaalam nag-aaral ɛna ɛtete ng salita ng Diyos dapat wiase no. tayo meron Ehunu bɔnsam deɛ. malayan Nanso obi a wɔnim Nyankopɔn asɛm na wɔte aseɛ no. manggugulo Mama yɛn ni mmra yɛn ho so. Aborɔ yɛn na mama yɛn nya magdidisorder nteaseɛ sɛ abrabɔ yi mu no ampa sɛ ebinom wɔ hɔnom a unorganized wɔde sakasakayɛ bɛba yɛabrabɔ mu. Ewiase no dating yung Onyankopɔn siesie no yie. Grego Yɛbɛtumi aka sɛ kagaya nung sa pinanggalingan ng salitang cosmetic Greek kasɛm no yɛ cosmos. ayos na kaayusan yan po ang natural na ginawa ng Diyos may kaayusan sa lahat Ɛ sɛ cosmetic. Nhyehyɛeɛ a ɛwɔ n'akwan so. Adeɛ biara a Onyankopɔn yɛɔyɛ no sirain ang ɔyɛ no ne kwan so. na kaayusan Nanso biribi a babɛbɔɔ nneɛma ato agu. sa pamilya Nyankopɔn adeɛ a wɔyɛɛ no pɛpɛɛpɛ no binom de sakasakayɔ gulo naninira aba abɛsɛe no. organize Ankorankora nipa. kanisa Abusua kanyang mga deɛ ɛka abusua bɔ mu sahin natin ng na abusua ɛyɛ fɛ no inyong ɛyɛ Nyankopɔn asɛm. noong Na mmom deɛ ɛma abusua ntam teteɛ no ɛyɛ bɔnsam ne n'anyɔnkofoɔ. sa Pangulo Ɔma yɛnkenkan Efesofoɔ nwoma ɛti 2 ɛnkyɛmu 2. Ephesians 2:2. Na aka no monante sɛdeɛ wiase abrabɔ teɛ. Te ne sɛdeɛ wiem tumi no pani no teɛ. Honhom anansan ɛyɛ adwuma wɔ wɔn a wɔyɛ asoɔden mu no. obedience the spirit that now worketh in the children of Honhom a ɛnɛ ɛyɛ adwuma wɔ asoɔden ɛma mu. na dapat magmahal Ah, siya ang pumapatay sa anak iniiwan sa CR adwuma ɛwɔ ɛnɛ tapos asoɔden mu. Wodeɛ hwɛ ka lang sa orden sa abɔfra ginawa ng Diyos a ɛmo hwɛ sɛ ɛnyɛ bɔnsam adwuma sakit sa kanyang mga anak a ɛyɛ obi a wawo no ɔno ara ne ba. kita mo how Wahwɛ ma akwaraa no nyine wayi nyinsɛn no ato agu malasakit ang kanyang anak na ɔmaku abɔfra no. mga hayop Ebinom nso tumi gya nkwadaa no egu tapos makakakita ka ng ɛyɛ nneɛma afi mu. mas maayos Hwɛ ɛnɛ mmoa koraa mpo wo a wɔhwɛ wɔn mma. vlog ano Nnipa nka ebefiri sɛ nka wɔn deɛ wɔyɛ nipa wɔn adwene no. buo Bɔ no wawo akwadaa no wato no atwene. na isa-isang dudukutin ng doktor Wɔbɛhunu sɛ abɔfra no na wayi nyinsɛn no ato agu. babaliin yung mga buto para mailabas dun sa puwerta ng babae dun sa Abɔfra a mogyatoa mu no bi wadi abosome 3, abosome 6. Wanyini awie na wɔn akum akwadaa no ayi no afiri gumagawa ang tawag po doon ɔmaame yafunu mu. in the children of this Yɛn nya adeɛ a Onyankopɔn bɔɔ nipa no ɔde hyɛɛ nipa mu. Nanso ɛbaa ne sɛ na ɛnɛ nkurɔfoɔ di awuo. Honhom a ɛyɛ adwuma wɔ nipa mu no yɛ bɔnsam. Yɛwɔ awofoɔ binom wɔ hɔnom a
ɔmo mma no nso ɔmo nku wɔn wɔ sa abɔfra no yɛ ɔbaa a na wato ne mona bi wɔ so ɔbɛtena ɔbaa no nso wato wɔ maame mona adɛn nti ɛna biribi sɛ ɛkɔ so wɔ wiase ɛfiri sɛ honhom bi ɛyɛ adwuma wɔ asoɔden mma mu honhom bi ɛna ɛma nnipa aso yɛ dene saa honhom no a ɛma nnipa aba mu buo na wɔn nyɛ Nyankopɔn ni no saa honhommɔne koro yi na ɛyɛ adwuma ebinom wɔ hɔnom a ɔmo bɛka kyerɛ sɛ wɔhia Nyankopɔn wɔ n'abrabɔ mu nanso sɛ ne ho kyerɛ no na sɛ ɔbɛn wɔwu a saa abere na wɔhwehwɛ wɔ Nyankopɔn akyiri akwan ɛso na ɛka akyi akwanya no ɔsɛe no mama yɛnkenkan mmabusɛm ɛti baako ankyɛmu 24 Proverbs chapter 1 verse 24 sɛ mafrɛ na mokame matene me nsa na obi mfa nyɛ hwee Awurade sɛ wafrɛ na mekasa kyerɛ na mompenti Nyankopɔn afutuo na Nyankopɔn kasa kyerɛ sɛ sɛ yɛmpenti sɛ ɛnamabɔne bi si wɔ nipa brabɔ mu a botaeɛ baako pɛ a nti ɛma nipa yɛbrɛ no ɛne sɛ ebi a yɛmmerɛ yɛn ho ase ɛnhyɛ Nyankopɔn afutuo ase deɛ nti ɛma bɔne bitumi ba yɛbrabɔ mu no sɛ wɔmmerɛ wo ho ase nhyɛ Nyankopɔn ase a bɔnsam betumi anya te sɛ James to na adwum no na yɛnim baabi a de yɛ korɔ na ɛsiane nsa aberɛ nyinaa yɛkɔ yɛnim tenti We haven't got a prayer. Ayon. We haven't got a prayer. Maraming tao na ang Diyos. Kaya ɛnuru baabi a yɛkorɔ yung kagaya ng kanta na yun. Maganda yung kanta na yun eh. At least meron siyang ɛna nipa bebree no a na nangangailangan tayo ng panalangin, pagtitiwala, paghingi ng direksyon. werɛ afiri wɔ Nyankopɔn Kaya ang buhay niya magulo. Just once, can't we figure out? ɛnokorɔ yɛhia wɔ Nyankopɔn wɔ yɛabrabɔ mu ɛsiane sɛ yɛne Nyankopɔn yɛabrabɔ mu nti ɛyɛ nɔma basabasa adɛn nti na ɛnnapa ɛntena hɔ nkyɛre bɔne bɛn na yɛyɛ sɛdeɛ obɛtɔ no adwum sɛ adɛn nti ɛna ɛnnapa ɛnkyɛre wɔ yɛabrabɔ mu abrabɔ yi mu no sɛ wonni Nyankopɔn wɔ abrabɔ mu a adeɛ biara a wɔbɛyɛ ne nyɛ yie ɛfiri sɛ bɔnsam ɛmmerɛ sɛ wobɛtumi asɛe w'adeɛ ɛmmerɛ ma bɔnsam sɛ wɔbɛtumi adaadaa wo nti wo nuaba deɛ mɛtumi aka kyerɛ wo sɛ deɛ nti a nneɛma nkɔ yie ɛwɔ w'abrabɔ mu no ebi a na wonni womfa Nyankopɔn asɛm nyɛ hwee ebi a na Nyankopɔn ne w'abrabɔ mu ɛna sɛ mpo wokɔ asɔre na wobɔ mpaeɛ nso a ebi a asɔre a wokɔ no monyɛ Nyankopɔn apɛdeɛ wɔ hɔ nti sɛ Nyankopɔn apɛdeɛ no yɛnyɛ wɔ hɔ deɛ a ɛneɛ ɛmmoa mo Mateo nwoma 10:6 He will be with us. Why? Because God knock and He will open. Seek and you shall na find. mohini na obebue mohwehwɛ na mobɛhunu mommisa na wɔde bɛma mo mommom na wɔbɛhini mo mommisa na wɔde bɛma mo bisa wɔ Nyankopɔn de bɛma wo hwehwɛ na wobɛhunu sɛn na wɔbɛyɛ no ɔkwan bɛ no bɛtumi ahwehwɛ adeɛ afiri wɔ Nyankopɔn nkyɛn na wɔn nsa aka bisa
ebi adekode a wo bisa no ebi a wuni ma adekode akora wo bisa monhwe omo a wamo etu gold no omo ani gina baabi na so wamo ntumi ihunu omo ni baabi asika kokko no wona so omo branse no wo anya bi that's why abrabo yi mu no hia we Nyankopon sade atie biara ebia na woni sika wo bebre ewo asetena yi mu ebia na woni ya ahoto bebre wo asetena yi mu ana woni sika mpo a wo de betwintwan wo ho so enya de kase biara wo Nyankopon wanim monhwe Lazarus afa wobre ne amaniye mu Lazarus abro nyina no na wotwem poporo wa obenya di wo sikafo no de pono so da so nani soe na se no ne ade we Nyankopon de ma no kra no a nani soe afei sa afọrọbọ nyina akiri amanehunu ohia obre ne nyina nsa so na nkyɛn no ɔsan so brɛ ekuro tutu no na so esan no sɛ ɔwɔ gidie wɔ Nyankopɔn mu nti wanti atua ɔsrɛsrɛ adeɛ yɛfrɛ no sɛ wɔde srɛfo na so brɛ wɔwuiɛ no wɔwuiɛ wɔ anidasoɔ mu yɛsoa no kɔ Abraham kokom yɛsoa no kɔ abɔfoɔ no bɛfaa no kɔ Abraham kokom Abraham yɛte ase no yɛrem ne nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛsiesie nkama yɛ sɛ dodoɔ no adwene sɛ yɛabrabɔ ne fapem ana ano epem asase yi so pɛ asase so yɛhunu nneɛma bebree no ana wɔ ha yi nanso yɛa ne yɛnim sɛ biribi papa bi wɔ baabi a wɔse yɛde yɛadwene edi akyire Nyankopɔn asɛm ama yɛte aseɛ sɛ yɛn nipa ɛnyɛ asase so ne yɛbɛtena ha daa yɛntena ha daa yɛne nkwa a ɛwɔ asase so akyiri yɛwɔ baabi foforɔ kɔ yɛn wu akyiri yɛwɔ baabi kɔ ɛfiri sɛ sɛ yɛwu ne yɛfiri asase so a yɛwɔ beaeɛ mmienu daa nkwa anaasɛ ogyatadeɛ mama yɛnkenkan Yohane nwoma eti num ɛnkyɛmu aduonu wɔtwe momma yɛnya mo nwanwa ɛfiri sɛ dɔn no reba a wɔn a wɔwɔ adakamena mu nyinaa bɛte ne ne na wɔafiri di na wɔn a wɔyɛ papa no bɛkɔ nkwa wusɔreɛ mu na wɔn a wɔyɛ bɔne no bɛkɔ atemmuo wusɔreɛ mu nnipa wɔ hyɛberɛ mmienu na ɛwɔ hɔ ma nipa wo a wobɛbɔ tene ne bra a wote asase so no wobɛnya daa nkwa ɛna sɛ wote asase so na woanya de papa a wobɛkɔ daa afɔbuo mu daakye etimoma yɛnte aseɛ sɛ yɛn nkwa a yɛwɔ no wɔ asase so wakyiri ɛnsan yɛwu a na ɛnsan sɛ yɛfiri asase so a yɛsan so baabi foforɔ kɔ ɛno na ɛyɛ daa nkwa ɛdo te atwerɛ kronkron no sɛ sɛdeɛ wayi ato ama wɔ nipa so wɔbɛwu prɛko pɛ na ɛno akyiri atemmuo bɛba no ɛti yɛwɔ atemmuda wɔ hɔ nti atemmuda no mama yɛnsiesie ho ntwɛn mama aberɛ nyinaa yɛnnwene sɛ mepɛ adwuma mepɛ sika mepɛ awareɛ ɛnyɛ no nko a na ɛwɔ sɛ yɛdwene ho deɛ di kan adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛdwene ho titiriw dɛ sɛ yɛbɛnya daa nkwa mu akɔ mama yɛnya adwene bi sɛ wɔ Nyankopɔn bi na ɛbɔ yɛn na afei bi sɛ ho sɛ wase a wote no wiase no ɔbɔtaeɛ ne sɛ yɛade nti ne Nyankopɔn bɔ wo baa wiase ebi a ɛno ne adeɛ wɔ nua aba Marlene ebi a na ɛnni wo mu ɛno ne adeɛ a ɛnni wo mu ogye sɛ watem ase yɛtɔ nsa frɛ wo mpere pii na yɛ abrɛ bɛtie tete atempɔn dwumadie no ne nkyerɛkyerɛ a ɛkɔ so na
mesha wobo wanyankopon ne moa ne na homobro mu no yebesua ne ma bebre wana wo tietete atempon dwumadie no yebesua nyansa bebre wode toto ensori ahodo ne asumukua ahodo we mmere mu ho a yebesua ne ma pi eba mo nyina twa Roma yanko Australia yo ho ba ko ho nkon ne abarama na fase on abarama na fase to asoma yen bio medamas brother Ellen brother Daniel yo ho bi wa ne aba Javin o Catholic ni na apese me bisa wasem bi na se wonyankopon na bo ni pa nyina aba ne sen na ya twa no twera kronkron mu se ebinim wo no mo a ya wo na wo ye won su ni se wan kire won nku won okutabo wasu wa na bo won yankopon bo wo no se abaje wo no nkwa na onia ba ye da wose se abadwumadi ya sibi about that, even if you are beastly. our person waji ni pa nyina nkwa na waba no kra nim die mu no ani na This witness is true. our person waji ni pa nyina nkwa ye we ni pa binim won me wo mu se warum kutamu wasu die da so twera kronkron se munyi wona tenkete na won ho aye won dene wo gidie mu kretiafo no tetemre mu no wona ye kretiafo no obi aka kire won se wona kasa difo ka se kretiafo ya torofo mawno ye wo awonto atwaso obi ana abusia bi etesa wo wiase atoda suban bɔ ne yɛ kuta nkorɔfoɔ no ɛyɛ a ɛma no sua na deɛ nti ɛma nkɔla bi bɛyɛ mmɔfra bɔne no wɔn mu sua firi wɔn awofoɔ nkyɛn na makɔ Europe makɔ Greece makɔ America makɔ Singapore ɛne Indonesia nso pɛn makɔ Malaysia nso pɛn nti mekɔɔ hɔ na mehwɛ wɔn mu suban bɛkɔ South America Uruguay ɛna Brazil maamo nso yɛwɔ nipakuo ahodoɔ bebree no ana wɔ hɔ a bebisabisa me ho sɛ adɛnti na ɛsono wɔ biara ne ne suban obiara nso ne ne yɔyɛ sɛ wokɔ Singapore na wokɔ obi fie a efie wura no wama wo mfa wo mpaboa wura ne dan mu ta saa na ɛte wɔ Singapore wode yɛ wo pa wɔyɛ hwan wɔn efi kura no mbɛma wɔworo ansa na wɔawura wɔn dan mu eti bɛka sɛ ɔmadi matam ɛyɛ atamudie kakra na meba Brazil man mu no mɛtɛ wɔn mo ase ɔresɛ Brazil man mu ha no no sɛ wɔ carpet no pa ma ɛso nyɛ fitaa wɔde mpaboa no bɛwura dan no mu wɔde ma ne nkɔtia kraman bi ne mu wɔde bɛwura dan no mu nti bɛka sɛ neɛ Singapore foɔ koraa yɛ papa sene hafoɔ eti yɛba sɔrɔ yɛka sɛ ɔyɛ ɔmo worɔ ɔmo shoes na ɔmo nsesa nhyɛ mpaboa foforɔ a ɛyɛ na ɔmo nte ase yɛ fɛ sɛ ɔmo bu afu ɛfɛ sɛ asɔre dan no baabi ɛyɛ asɔre no yɛmpɛ sɛ fi ketewa koraa bɛba hɔnom ɛfɛ sɛ wotumi mmɛyɛ asɔre na wonkotiɛte atɛkyɛ mu na wonsan so gyina fi no mu mmɔ mpaeɛ anaa wonsan so nkotɔ fi no mu mmɔ mpaeɛ deɛ yɛmpɛ sɛ ɛdɛm hɔnom bɛyɛ fi nti nipa no kasa mɛnworɔ ɔnworɔ ne mpaboa ɔfɛ sɛ ɔsɛ sɛ ɔworɔ ne mpaboa
na na ho bɛyɛ fin anaasɛ ne na ho bɛbɔn nam sɛ wɔn nso wɔtene ɛyɛ nokorɛ nti kuro biara sɔfoɔ biara ne suban nanso yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ nom a wohwɛ wɔn no suban wɔte sɛ mmoa te sɛ kretiafoɔ no sɛdeɛ wɔn ankasa diifoɔ no kaeɛ no sɛ kretiafoɔ yɛ atorofoɔ taa wɔyɛ mmoa bɔne wɔyɛ akwadwofoɔ adidifoɔ saa dansie yɛ nokorɛ sɛdeɛ paul ɔseɛ no ɛyɛ nokorɛ sɛ kretiafoɔ saa na ɔmo suban teɛ ɛno nti yi wɔn atɛn ketee na wɔn ho ayɛ wɔn den wɔ gyidie mu ɛno nti anidasoɔ wɔ hɔ ma wɔn sɛ wɔbɛnya nkwa ebi a na wɔyɛ mmoa bɔne nanso paul pɛ sɛ yɛyi wɔ atɛn ketee sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛnya nkwa na sɛ nipa ne nipa bɔnefoɔ kɔ na wɔhyɛ satan tumi ase koraa no a ebia nipa no di bɔne bebree ne nyinaa akyi mpo anidasoɔ wɔ hɔ ma nipa no ɔma yɛ nkenkan asomafoɔ no nnwuma ɛti 26 ɛnkyɛmu 18 Acts chapter 26 na wɔyi wɔn afiri sum de wɔn aba hann mu na wɔafiri satan tumi ase aba Nyankopɔn nkyɛn na wɔanya bɔnefakyɛ ne agyapadeɛ wɔn a wɔde gye a wɔagye midie no wɔte wɔn ho no mu Acts 26 verse 18 enti Yesu Kristo wɔ nipa a ɔni anidasoɔ wɔ nipa a wɔte sum mu Onyankopɔn bɛtumi de no aba hann mu Onyankopɔn bɛtumi ayi no afiri satan tumi ase ɛde no aba Nyankopɔn nkyɛn na sɛ mpo ɔhyɛ bɔnsam tumi ase koraa no a Onyankopɔn bɛtumi anam ne nsɛm so ama wɔ nipa bi a wɔkuta mmoa suban anaasɛ wɔkuta abo wɔ su anya adwene sakyerɛ sɛdeɛ Petro kaeɛ no ɔsɛ yɛn yɛ mmoa a wɔnni adwene a yɛawo wɔn a wɔn so ne sɛ yɛnkyere wɔn nsɛe wɔn adɛti na Petro kaa sɛ nipa bi mu wɔn ma wɔkuta mmoa suban ɛfiri sɛ yɛn yɛ nipa a wɔn aba bɛhunu Nyankopɔn asɛm no wɔn asua nokorɛ no awie nanso wɔn asen asan wɔ n'akyi akɔ bɔne mu mɔma yɛnkenkan Petro nwoma ɛtɔ so 2 ati 2 nkyɛmu 20 bɛhunu asekyerɛ no nuaba 2 Peter 2 verse 20 na sɛ wɔnam Awurade ne agyenkwa Yesu Kristo ho nimdiye so wɔadwane wiase fi na wɔtoatoa wɔ mu bio din kuku a wɔn akyiri asetena ada no wɔn bɔne akyɛne kane deɛ no verse 21 na anka ɛyɛ ma wɔn sɛ wɔahunu tenenee kwan no kyɛne sɛ wɔahunu na wɔdane afiri ahyɛdeɛ kronkron a wɔde ahyɛ wɔn no ho verse 22 na ayɛ wɔn sɛdeɛ nokorɛ bɛ no seɛ ɔkraman asan kɔ wɔn ara ne fie ho bio na prɛko a wɔadware no asan kɔ n'atɛkyɛ a ɔyɛ ntam mu no mu yɛnom yɛ mmoa a wɔnni adwene a wɔn su ne sɛ yɛnkyerɛ wɔn nsɛe wɔn adagyira wɔtete Kristofoɔ no abrɛ so no yɛnom yɛ nipa a wɔn asua Nyankopɔn asɛm no nanso wɔn ama no yɛfiri ahyɛdeɛ kronkron a yɛde ama wɔn no ho own vomit again, and thus saw that was washed. You even put perfume and ribbon, but she went back to her wallowing in the mire. They have chance to salvation if they will obey God. But after they have known the truth, they will again do filthiness. Then that's the time that they are called natural brute beast. Do you understand, Sister Jocelyn? Yes, I understand. Wɔn nso ne sɛ wɔnkyerɛ wɔn nsɛe wɔn ɛfiri sɛ wɔn ahunu Nyankopɔn asɛm nanso wɔn ansesa amfiri wɔn tebea dadaa mu ɛno nti a wɔte sɛ mmoa no
wasua Nyankopɔn asɛm awie na so wagyae papa yɛ akɔ akɔdane ɛnam abɔne nti onuaba mpo hɔ no kɔn hɔ no mu no kɔ so na tie dwumadie nsɔre foforɔ ntaa nyɛ sɛ ɔsɔfoɔ no bɛgyina hɔ mpo ne mpo na asɔre ma no bisa ano obi biara na ahohoɔ mpo abisa wɔn no nsɛmisa ne ama wɔn no ano yie abra wontua kapre nsɔre ahodoɔ no nyɛ tie yɛsrɛ sɛ to so na tie yɛda wase ɛfiri hɔ nkɔma yɛnkɔ Middle East Abu Dhabi yɛne yɛ hɔhoɔ ne ɛbarima resti ɛwɔ hɔ yɛsrɛ to so ma yɛn ane brother Ellen ne brother Daniel onia barama borani o Kristo ni wofi Nigeria na sɛ misani na adeɛ na ma obi o Kristo ni na ɔkwan bɛ na metumi yafa so na ɔkwan bɛ na metumi yafa so na wɔn kronkron na di nkɔmɔ Catholic-foɔ born again-foɔ Mesiden metumi yakunu de yɛ no korɛ onia barama ɛyɛ adbine deremi ata yɛda wase de di kan anyi ni sɛ yɛwɔ akristofoɔ ahodoɔ nyɛ no korɛ sɛ kristosom no yɛwɔ sonsoneyɛ anasɛ yɛwɔ akristofoɔ ahodoɔ dabi twere kɔnkɔn ne ma ho kwan saa no korɛ kristo ni ɛyɛ obi a wodi Yesu Kristo asɛm so no korɛ kristo ni ɛyɛ obi a yama no ahyɛdeɛ wɔ twere kɔnkɔn mu wɔ asafo no mu Oma yankenkan na wohunu wɔn no ɔde wɔn ba Antiokia na ba sɛ afimo nyinaa wɔne asafo no hyiae na wɔkyerɛkyerɛ nipa pii na Antiokia na wɔdi nkan to asomafoɔ no din akristofoɔ wɔnom yɛ asuafoɔ a yɛkyerɛkyerɛ wɔn Nyankopɔn asafo no mu ɛsɛ na ba sɛ afimo nyinaa akristofoɔ no yɛakyerɛkyerɛ wɔn na yɛfrɛ kristofoɔ anasomafoɔ no akristofoɔ ka ne wɔ Antiokia na wɔnam Paul ne tete akristofoɔ no asɛmpakafo wɔ hɔ no no abrɛ so wɔn a wɔ Antiokia no yɛfrɛ wɔn akristofoɔ ɛfiri sɛ yɛkyerɛkyerɛ wɔn asomafo no kyerɛkyerɛ wɔn ɔkwan a wɔbɛfa so ayɛ akristofoɔ ɛyɛ ade yɛda di pefee sɛ ɛyɛ mfomsoɔ sɛ yɛwɔ nipa bebree nipa dodoɔ no ara na ɛwɔ hɔ a wɔn frɛ wɔn ho sɛ akristofoɔ te sɛ Catholic-foɔ Baptist-foɔ ne nsɔre ahodoɔ obiara sɛ wɔyɛ kristoni na so nokorɛ wohwɛ wɔn ne yɛ wɔn nyɛ kristofoɔ sanka wɔn nyinaa yɛ kristofoɔ a sɛ wɔsanka obiara di mmaransam baako so sanka wɔsɛ gyidie baako pɛ na tena yɛ nyinaa mu ɛfiri sɛ kristofoɔ deɛ wɔyɛ baako ɛwɔ ade nyinaa mu atemmuo mu gyidie mu ne deɛ keka ho mu mama yɛn kenkan Korintofoɔ nwoma di kan ti baako nkyɛm du na anuanom menam yɛn Awurade Yesu Kristo din mu so metumofo sɛ mo nyinaa enya anokorɔ na mpaapaamu amma mu na mo abɔ mu awie pɛyɛ adwene korɔ ne nsusuiɛ korɔ mu akristofoɔ nyinaa wɔn mo yɛ korɔ wɔ adwene korɔ mu nsusuiɛ korɔ mu mpaapaamu inni wɔn mu nanso na deɛ ɛbaa ne sɛn na nsɔre yɛ ahodoɔ mpaapaamu ɛwɔ wɔn mu adanseɛ no yɛ baako pɛ nokora asɛm yɛ baako pɛ firi sɛ baako yɛ inni wɔn mu momfa nkyɛme wɔde mɛba bɛkan mu Roman Catholic-foɔ ɔmo bɔ mpa yɛ kyerɛ nneɛma nipa nyono asisi wɔn asɔre dɛm te sɛ ahoni huhuo ɔmo de abo anwonwono ahoni na ɔmo bɔ mpa yɛ kyerɛ wɔn ɔmo de abo adua ne dadeɛ ne rɔba ɛne ɛyɛ agudi a ne boɔ yɛ dene ayɛ ahoni huhuo ɛna wɔn mo koto bɔ mpa yɛ kyerɛ wɔn ɛnyɛ wɔn nko Buddhafoɔ ɛne nsɔre foforɔ Hindufoɔ wɔn mo som nneɛma a nipa yɛ Hindufoɔ ɛne wɔn mo som nkusie nkura asono awɔ anantwie
Jesus sa nipa gya Nyankopɔn som ɛmo a wagya wo Nyankopɔn som boɔ ne dua a wamu wasene a wosi ndɛ fro ho so Kristo ni wonya abosomsom ni ɛna yɛ mompa yɛ nkyerɛ nipa yɛ fra abosom gu sama abosom asamanfo na no wo yɛ nyamesom ni ana sa wo yɛ abosomsom ni mo hwɛ Roman Catholic fo omo bompa yɛ kyerɛ aboɔ ne nua wo mo asene omo kotu ahoni huhuo omo bo mo ase kyerɛ ahoni huhuo bompa yɛ kyerɛ statue omo soa wo mo ahoni huhuo no soa wo mo won matiri so wo mo som won na wo koto aboɔ ne dua wie a wo si da kɔ friend so Kristo som abra Kristo som wo twere kronkron no mo ma yɛ kwan sɛ wo ba koto boa na dua mpo wo si da ka sɛ yo Kristo ni mpa mo kyɛw mo ma yɛ nhya ase nwene na yɛ nyante ase wo mo sɛ Baptist fo nso so mo yɛ Kristo fo nanso ade na wo ka sɛ wo yɛ Kristo ni nanso what wo si yɛ fra Baptist fo Baptist as a kyerɛ ne sɛ osuboni Baptist as a kyerɛ ne sɛ osuboni mene Baptist sɔfo bi agye atinye ɛwɔ Angle City wa Pampanka sɛ wɔna safo ba no mu baako yɛ no na adwene sɛ nkɔ ne yɛ bagye kyim na wɔ sanka saa wɔ sɔfo no mu na ɛba abɔntene nanso ɛba sɛ wɔn mu ani anso ɔmo sɔfo no a wɔyi ne sɛ wɔn mra magye atinye nti ɔno yɛ na adwene sɛ ɔbɛ babɛ kasa bibi to bisa sɛ wɔyɛ Baptist ne wɔ sɛ ane yɛ na yɛ Baptist fo wɔn bisa ne sɛ wɔyɛ Baptist ne a wobɔ asu ana wɔsɛ daabi yɛn sɔfo na bɔ asu na sɛ wɔnya osuboni ada ne yɛfrɛ osuboni ana sɛ Baptist asekyerɛ na sɛ obi ɔbɔ asu ana osuboni Yohane suboni ɔbɔ asu ti ne yɛfrɛ no Yohane suboni na sɛ wɔnya osuboni a wɔyɛ Kristo na sɛ wɔde wɔsɛ yɛmfrɛ wo Kristo na mmom yɛfrɛ wɔ Baptist Mormon fo frɛ wɔn sɛ Mormon fo sɛ wɔyɛ Kristo ni akyerɛ sɛ yɛhunu sɛ wɔ Kristo ni hwɛ Catholic fo hwɛ SDA fo obi bisa wɔn no wɔsɛ me SDA ni wɔn kampo sɛ me yɛ Kristo ni wɔsɛ me SDA ni me yɛ Yehowa dansidini na sɛ twere kronkron sɛ Nyankopɔn ko nyina yɛfrɛ wɔn sɛ Kristofo sɛ yɛfrɛ wɔ bi wɔ Kristo ni a ɛyɛ ne die mama yɛn kenkan Petro ngoma edi kan eti nan kyɛmu du nsia 1 Peter 4:16 na sɛ obi hunu amane sɛ o Kristo ni a ɔmma n'ani ngu na ma no enhwɛ wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam wɔ din yi mu na wɔ reverse standard twere kronkron mo ma yɛn kenkan sɛ na sɛ obi hunu amane sɛ o Kristo ni a ɔmma n'ani ngu na ma no nhwɛ wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam wɔ din yi mu ɔno sɛ obi hunu amane sɛ o Kristo ni a ma n'ani ngu na ma no nhwɛ wɔ Nyankopɔn anim wɔ nyam wɔ din yi mu din bɛɛ mu din a yɛfrɛ Yesu Kristo asuafoɔ no wɔ mu wɔ no saa din nim na wɔ sɛ wɔhyɛ wɔ Nyankopɔn anim nyam saa din no a wɔ sɛ obi hunu amane sɛ o Kristo ni wɔhyɛ mu anim nyam na yɛ de ba de Kristo ni hwɛ Roman ahenni no abra sɛdeɛ ɛyɛ Roman ahenni no abakɔsɛm twerɛfo atwerɛ no mama yɛn kenkan Roman ahenni no na sɛ Roman abakɔsɛm twerɛ ne Tacitus a wɔtwerɛ no wɔ nwoma ɛtɔ so du no mu Nero ɛtɛɛtɛ nnipa bebree na wɔtɛɛtɛ nkurɔfokuo bi kunkum wɔn a yɛfrɛ wɔn sɛ Kristofoɔ na din a na ɛda wɔn so no yɛ Christus ɔmo nya din firi Kristo mu ɛberɛ a ɔhene Tiberius ɛyɛ amrado wɔ yɛn ahemfo baako nsɛm Pontius Pilato sɛ mu da hɔ Nero odifo ɛberɛ a okum nipakuo kɛseɛ na wɔtane wɔn sɛdeɛ Roman ahenni no abakɔsɛm nwoma no sie Pontius Pilato ekum onipa bi
a yɛfrɛ no Kristo na wɔkunkum nkurɔfoɔ bi a yɛfrɛ wɔn sɛ Kristofoɔ nti sɛ yɛde ne Kristofoɔ no wɔnya firi Kristo din mu yɛfrɛ wɔn sɛ Kristofoɔ na ɛdin no wɔnya firi Christos anaasɛ Kristo mu Kristo ni ɛdin Kristo ni asɛ Akristofoɔ no wɔnya firi Kristo din mu ɛrɛte Akristofoɔ yɛfrɛ wɔn Akristofoɔ adɛti na yɛfrɛ wɔn sɛ Kristofoɔ ɛfrɛ sɛ wɔnya wɔn mo din no firi Kristo din mu nanso ɛnɛ deɛ yɛhunu ne saa ebinom baayɛ a wɔn sɛ yɛfrɛ wɔn Mormonfoɔ ebinom baayɛ a wɔn sɛ yɛfrɛ wɔn Baptistfoɔ ɔyɛ ɛdeɛ na sɛ yɛ Baptist ni yɛ SDA ni wɔn obi akutakuta ne nkyerɛkyerɛ Catholicfoɔ nso frɛ wɔn ho sɛ wɔyɛ Kristofoɔ na so no kurom no wɔn nyɛ Kristofoɔ wɔn bɔ nkɔla nketewa nkɔla ntɔtɔ fɛɛfɛɛ asubɔ wɔbɛtua ho ka obi akɔyɛ bɔne na ɔbɛpaa ne bɔne mu aka na gye sɛ wɔtua ho ka ɛyɛ confirmation ka sɛ counseling ne ade ma wɔn nso a ɔkɔgye akwankyerɛ a agye wotua sika abura twerɛ kronkron no yɛnka sɛ Kristofoɔ ntua saa ka hunu nyinaa nti onuabaro ma sesehwɛ amonyɛ Kristofoɔ oyɛ Kristo ni ade na Awurade Yesu aka no wɔmfa nyɛ adwuma afɛ wo san so bisa sɛ adeɛ na ma wo bi bɛyɛ o Kristo ni mapa o Kristo ni papa yɛ obi a wɔde Kristo wasɛm bɔbra mama yɛnkenkan Yohane ngoma 18:8 ayɛnkyɛmu aduasa baako John 8:31 ɛna Yesu sɛ Yudafoɔ a wɔgye no die no sɛ motena m'asɛm mu a moyɛ m'asuafoɔ ampa ɔka yɛyɛ kyerɛ Yudafoɔ a wɔgye no die no ɛwɔ mu sɛ wogye Kristo die o nanso sɛ Yesu asɛm no aka no wɔmfa nyɛ adwuma a sɛ Yesu asɛm no wɔmfa mmɔbra a ɛdi ne da wɔ so kɛkɛ o Kristo ni mapa o Kristo ni nokwafoɔ yɛ obi a wɔde Awurade asɛm no yɛ adwuma o Kristo ni mapa ɛyɛ obi a wɔde Onyankopɔn asɛm no bɔbra ɛno nti Awurade Yesu ka kyerɛ Yudafoɔ a wɔgye no diiɛ no sɛ motena m'asɛm mu a moyɛ m'asuafoɔ ampa nanso ɛnɛ yɛwɔ Kristofoɔ bebree no a na wɔwɔ momfa Nyankopɔn asɛm nyɛ adwuma ɔmokɔ asɔre ba bɛnom jot ɔkɔ asɔre ba bɛboro ɔkɔ asɔre ba bɛnom apɛtɛhye ɔkɔ asɔre ba bɛnom nubɔne ɔkɔ asɔre ba ɔsɛ ɔyɛ Kristo ni so ɔkɔbɔ adwama owie no akɔgyina asɔre dan mu Nyankopɔn ayɛ ɔmanyɛ Kristofoɔ nyɛ nokorɛ wɔn maboa pa kɛkɛ sɛ wɔyɛ Kristofoɔ na so wɔnyɛ Awurade asuafoɔ mapa sɛde yɛbɛyɛ ɔbɛyɛ Awurade siani no to wɔ so tena Awurade mmara nsɛm mu awɔ sɛ wodi Awurade yɛhyɛdeɛ so sɛ ɛba mmara nsɛm so die mu ampamkyɛw Awurade mmara nsɛm no dodoɔ no a na ɔmoka sɛ meyɛ Kristo ni ana mɛkɔ asɔre nanso Nyankopɔn asɛm no momfa nyɛ adwuma obiara yɛ deɛ wɔpɛ ɔmo yɛ deɛ wɔn mo pɛ ɛna onuabarima adɛrɛ ne ata asɛm mesa baako nso ne sɛ ɔkwan bɛ ne bɛtumi yɛfa so ne honhom kronkron akasa wobɛtumi anam mpaebɔ so wobɛtumi anam mpaebɔ so ne honhom kronkron akasa onuabarima wo hia ntamgyinafoɔ foforɔ biara wo hia akɔmfoɔ wo hia kabrekyerɛfoɔ wo hia abayifoɔ akɔmfoɔ nam abayifoɔ na homane so ne asamanfoɔ kasa ana tɔda korɔ motumi frɛ ahomane ne wɔn kasa ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ twerɛ kronkron sɛ wɔ Kristo ni wobɛyɛ bi sɛ wobɛkɔ abisa mama yɛnkenkan de Deuteronomy nwoma 10:2 asɛma wɔhunu mu wɔ bi a wɔma ne babarima na ne babaa fa wɔ gya mu ɔkɔmfo wɔhyɛ abayikɔm anaasɛ ɔbayifoɔ anaa kabrekyerɛfoɔ ana obi a wɔkuta honhom bɔne bayifoɔ ntafuwayifoɔ na wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi nyinaa yɛ Awurade akyiwadeɛ ɛmu da hɔ ɛyɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ obi wu a yɛsɛ yɛkɔ abisa no sɛ honhom no a wobisa no nyɛ Nyankopɔn honhom a kyɛ sɛ ne yɛwɔ
nkyɛmu du baako no mu no sɛ mokɔ abisa yɛfrɛ samanfoɔ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma nyinaa yɛ Awurade akyiwadeɛ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no seɛ. ɛno nti sɛ wopɛ sɛ wo ne Honhom Kronkron no kasa a wopɛ sɛ wobisa Honhom Kronkron no hɔ adeɛ a bɔ mpaeɛ ɛnam mpaebɔ so. Wɔma yɛnkenkan Yuda nwoma ɛsɛ adɔfoɔ enti momfa mo ho nsi mɔfrɛ kronkron so mmɔ mpaeɛ Honhom Kronkron mu. Onuabarima mama yɛnte aseɛ sɛ Honhom Kronkron no ɔyɛ obi. Honhom Kronkron no kuta su ɔyɛ obi a Twerɛ Kronkron no frɛ no sɛ okuta nyamesu onyameyɛ mayɛ. Borɔfo kasɛm no sɛ okuta onyameyɛ mayɛ anaasɛ ade kronkron. Twerɛ Kronkron no nso ɛka Nyankopɔn ho bi. Okuta Nyankopɔn su. Na borɔfo kasɛm no yɛ Godhead Theotheist kyerɛ sɛ okuta Nyankopɔn su anaasɛ ɔwɔ Nyankopɔn tebeam. Asɛm Theotheist no ɔwɔ Nyankopɔn tebeam anaasɛ okuta Nyankopɔn su. Afei na esiane sɛ Honhom Kronkron no kuta Nyankopɔn suban na ɔka Nyankopɔn ho nti wobɔ mpaeɛ a Honhom Kronkron no bɛtie. Twerɛ Kronkron no sɛ momma mpaeɛ Honhom Kronkron mu. Na Honhom Kronkron no teteɛ Kristofoɔ no edi n'akyi etie no. Ɛberɛ a Filipo ahyia opiani no ɛberɛ ana opani no ɛberɛ na wɔnam kwan so ɛfiri Jerusalem no ɛyɛ Honhom Kronkron na wɔka kyerɛ Philip anaasɛ wɔsomafoɔ Filipo sɛ wɔnkɔhyia no na wɔnka ne ho. Mama yɛnkenka n'asomafoɔ no nnwuma eti nwɔtwe nkyɛmu 29 Acts 8:29 na honhom no ka kyerɛ Filipo sɛ twekɔ teaseɛ nam yi ho. Na Filipo de emirika kɔɔ ne nkyɛn na wɔtɛɛ sɛ wɔrekenka wodiyifoɔ Yesaia nwoma no. Obisaa no sɛ wote deɛ wɔrekenkan yi ase anaa? Mahunu ɛyɛ Honhom Kronkron no na ɛka kyerɛ Filipo sɛ kɔ na kɔka teaseɛ nam yi ho. Ɛtɔda ebi a wɔnte Honhom Kronkron no enne ankasa mu wɔnte nne no. Da sɛ Honhom Kronkron no kasa kyerɛ nipa akoma. Na die bɛkenyan woɔ ama watumi ayɛ deɛ tete Kristofoɔ no yɛ no. Sɛ tete Kristofoɔ no yɛ ɔyɛ no. Paul tenka bi sɛ na wɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ baabi akɔka nsɛmpa. Na bere baayɛ so no wɔpɛ sɛ wɔkɔka nsɛmpa na Honhom Kronkron no si ne kwan ɛwɔ Twerɛ Nsɛm no mu wɔ asomafoɔ no nnwuma mu sɛ Honhom Kronkron no si Paul kwan sɛ ma ne nkɔ baabi nkɔka nsɛmpa no. Ɛno nti ɛyɛ Honhom Kronkron no na ɛyɛ tumi a na ɛtene tete Kristofoɔ no. Awurade Yesu Kristo ɛpa Honhom Kronkron no ho ntoma ɛda Honhom Kronkron no adi sɛ wɔyɛ okyigyinafoɔ ne ɔwerɛkyekyerefoɔ. Awurade Yesu Kristo ka sɛ ɔbɛsoma okyigyinafoɔ foforɔ anaasɛ ntamgyinafoɔ foforɔ. Ɔno no wɔbɛkyekyere Kristofoɔ a wɔwɔ tete mmere mu no werɛ ɔbɛtaa wɔ n'akyi ɔyɛ wɔ n'akyi dɔm na wɔakyerɛ wɔn deɛ wɔnyɛ wɔ asafo no mu. Mama yɛnkenkan asomafoɔ no nnwuma eti 16 ahenkyɛmu 6 Acts 16:6 na wɔtwaa mu Phrygia ne Galatia asase so ɛfiri sɛ Honhom Kronkron sie wɔn kwan sɛ wɔnka asɛm no asia. Mama yɛnsa nkenkan wɔ King James Twerɛ Kronkron no mu na wɔtwaa mu Phrygia ne Galatia asase so ɛfiri sɛ Honhom Kronkron sie wɔn kwan sɛ wɔnka asɛm no asia. Ɛbɛbɛ baayɛ a Honhom Kronkron no si wɔn kwan sɛ ma wɔnkɔka asɛmpa no wɔ Asia. Ɛfiri sɛ na ɛnyɛ berɛ a Honhom Kronkron no ahyɛ ate hɔ. Te sɛ Awurade Yesu Kristo nso. Awurade Yesu Kristo ka sɛ monkɔ Israel fie enyan a wayera no nkyɛn. Ɛma monkɔ Samaria kuro biara mu. Anaasɛ amanamamufoɔ no kuro biara mu. Mama yɛnkenkan Mateo nwoma etidu ahenkyɛmu num
dumienu yi na Yesu soma wɔn hyɛ wɔn sɛ momma ne nkɔ amanaman kwan so na monhyɛ ne Samariafoɔ kuro biara mu. Na mmom monkɔ Israel fie nya a wɔayera no nkyɛn. Awurade Yesu Kristo hyɛ asomafoɔ no sɛ ɛma wɔn mo nkɔ baabiara. Te sɛ neɛ ɛto ɔsomafoɔ Paul no. Ɔsomafoɔ Paul yɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ Phrygia ne Galatia nkuro mu. Nanso Honhom Kronkron sii wɔn kwan sɛ wɔbɛkɔ Asia. Kyerɛ sɛ Honhom Kronkron no tete Kristofoɔ no kasae. Yɛmmerɛ mu nso yɛbɛtumi anya ho atenka. Ɛwɔ mu sɛ wonte Honhom Kronkron no ne mpo ne mpo deɛ. Nanso waa mu wɔbɛtenka bi sɛ Honhom Kronkron no ne wo kasa. Ɔkwan bɛn na bɛfa so ne Honhom Kronkron adi nkɔmmɔ. With our guests. Please go ahead, Australia. Thanks be to God, Brother Eli and Brother Daniel. Here is Sister Gemma Colt, 35 years old, a Catholic. Here is her question. 35 years. Hello, good evening. Na sɛ mesani na ma sɛ mesane sɛ atemu da wɔ hɔ anaa ɛyɛ nokorɛ sɛ atemu da wɔ hɔ anaa onua baa ɛyɛ nokorɛ sɛ atemu wɔ hɔ na sɛ atemu a ɛnni wia sɛ Nyankopɔn mu atan a ɛne nipa yɛkum wɔn mo nso sanka yɛkum wɔn mo kɔ nipa wɔn mo di nipa wu wɔ asase so sanka wɔn nso bɛfa wɔn ho wadi o ɛna nipa asase so na gyepadeɛ kora no obi asisi no agye sɛ Nyankopɔn antwe wɔn mo aso a ɛne anka nipa ho bɛyɛ mmɔbɔhwɛ asase so sɛ atɛntɛne ne atemu ni asase so ɛyɛ na ahiafoɔ hu na amane nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ atɛntɛne ne bɛyɛ adwuma no yɛhia atemu ɛwɔ sɛ Onyankopɔn bɛbu wɔ biara atɛn ɛwɔ sɛ wɔ nipa deɛ wɔbɛyɛ no wɔ asase so na ho atotwe ne ho atemu na wobɛnya mama yɛnkenkan ɔsɛnkafoɔ nwoma ɛti 12 nkyɛmu 14 na nneyɔyɛ nyinaa na Onyankopɔn de bɛba atemu mu na deɛ ehu nta nyinaa nso papa o bɔne o ɔbohoɔten Ecclesiastes 12:14 atemu da ɛyɛ arɛtoɔ da ɛsan nso yɛ akatua da atemu da no ɛyɛ arɛtoɔ da ɛyɛ asotweɛ da ɛna ɛsan nso yɛ abasobɔdeɛ da ɔmo yɛ papa no atemu da na ɔmo nsa bɛka wɔn mo nhyira wɔn a wɔasisi nipa di nipa wu wɔ asase so na atemu da ɛna wɔn mo nso nsa bɛka wɔn asotweɛ yɛne deɛ ɔsomafoɔ Paul ka kyerɛ Tesalonikafoɔ no Tesalonikafoɔ nwoma ɛtɔ so 2 eti baako nkyɛmu 6 2 Thessalonians 1:6 ɛfiri sɛ tene Nyankopɔn anim sɛ ɔde ahohia tuyɛ wɔn a wɔhia mo ho no ka na wama mo a wɔhia mo ho no ne yɛ n'ahome ɛda a wɔbɛyi Awurade Yesu ne tumi abɔfoɔ adie firi soro ogyaframa mu na Onyankopɔn bɛtɔ wɔn a wɔnim Onyankopɔn so ore na watɔ wɔnim Onyankopɔn na wɔntie yɛn Awurade Yesu asɛmpa no so ore wɔn na wɔbɛnya akatua a ɛyɛ daa ɔsɛeɛ nne yi a wɔayi wɔn afiri Awurade anim ne tumi anim Onyam ho emu da hɔ na ɛyɛ ade a wotɛtɛ Kristofoɔ no a nso ɛyɛ ade a tene sɛ wɔn nso bɛnya ahohiahia
ɛno ne adeɛ Awurade Yesu Kristo bɛda no adie. Ɛti wɔ nuaba adeɛ biara nipa woyɛ no wɔ asase so no sɛ wo no bu Nyankopɔn bu Nyankopɔn wɔ yabrabɔ mu a yɛni adeɛ besi mprɛpi na yɛn mu ne nneɛma yɛ ameka kyerɛ me ho wɔyɛ deɛn atemuda wɔ hɔ sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn aka no wɔ Nyankopɔn sɛ mfa bɔne ntua bɔne so ka na mɔmmɔ kwan ma wɔ Nyankopɔn n'abufuo. Anti adɔfoɔ montɔ mo hɔnom werɛ na mɔmmɔ kwan ma wɔ Nyankopɔn abufuo na wɔtwerɛ sɛ awerɛtoɔ yɛ me deɛ Awurade na wɔresie awerɛtoɔ ɛyɛ Awurade dea. Nti wobɛtumi aka sɛ atemuda ɛwɔ hɔ ɛnyɛ saa nipa bebrebe su wɔ asase so. Monhwɛ wɔn a wɔyɛ Filipianfoɔ ahiafoɔ yɛwɔ nɔɔma bebree no na wɔ hɔ a ɛpɛ sɛ mɛka bawuno berebe papa biara ne wɔ nipa bɛtumi ayɛ na ne nsa tumi aka atɛntene ne wɔ asase so. Mama yɛn siesie yɛn ho Hebrifoɔ nwoma 18:27 Hebrews 9:27 na sɛdeɛ ɛda hɔ ma nnipa sɛ wɔbɛwu prɛko na ɛno akyi atemmuo bɛba no na sɛ Nyankopɔn anya yie si hɔ nko a deɛ wontumi nwane na sɛ Awurade Yesu Kristo ba yɛbɛhyia asomafoɔ no nnwuma Eti 17:31 Acts 17:31 ɛfiri sɛ wɔyi da bi ato hɔ a wɔnam ɔbarima bi a wɔyi no asi hɔ so bɛbu wiase atɛntene ne mu ɔno na wɔma no asɔre afiri awufo mu de adi adanseɛ sɛ nnipa nyinaa enyini wɔyi da bi asi hɔ a de bɛbu wiase nyinaa na ɛbrɛ wɔnya ne Awurade Yesu Kristo firi awufuo mu na ɔdidi ho adanseɛ oniaba awufuo bɛsɔre yɛne botaeɛ nti a ayɛ atemuda wɔ hɔ saa wiase wɔ Nyankopɔn de bɛba na awieyɛ Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ asomafoɔ no nyinaa wɔ Petro nwoma a ɛtɔ so 2 etimi yɛn nsa nkyɛmu 2 sɛ na Awurade da no bɛba sɛdeɛ owifoɔ ba na adwo emu na wɔsoro de kukurududu betwa mu akorɔ na awie mu fiti yasedeɛ bɛhye asɛe na asase ne emu nnwuma bɛhye ɛbɛhye asase ne emu nnwuma nyinaa bɛhye na ɔsoro bɛnane masakit sa lupa'y halos tumakip susunog magpapasakit sa mga taong bulisik kung maubos na mapuksa ginto at man sa lupa ang apoy na may bababa susunugin alipala tao at hayop na madla ang toret mga palasyo bahay sadyang edipisyo mga kalakhan sa mundo
ang pagsalang totoo magiging uling at abo. Lahat natin minato sa lupang ibabaw, nasa hangin di pahipad. Kung dumating na ang araw para matutunaw. Ayan ang sabi sa pasyon, kapatid. Yɛne deɛ passion ɛka. Yɛne Romanfoɔ ankasa nnwom o. Yɛne deɛ asɔfoɔ no atwerɛ, Roman asɔfoɔ no atwerɛ. Da ɔsomafoɔ Petro ɛkae, ɛtumi yɛnsa nkyɛ mu to sɛ na wɔsoro ne yɛ asase a ɛwɔ hɔ yi. Na wɔde n'asɛm korɔ no ara ɛna bɔɔ ho ban. Na wɔde asi ama atemmuda ma nnipa wɔnsuro wɔ Nyankopɔn asotwe da nti. Yɛn nso yɛmmɔ yɛn ho mmɔden. Enti yɛsɛ ewiase a na ɛwɔ hɔ nom no. Enti Awurade da no bɛba sɛdeɛ owifoɔ ba. Ɛmu na wɔsoro de kukurududu bɛtwam akorɔ na ewiem fiti ase de yɛbɛhye asɛe na asase ne emu nnwuma bɛhye. Enti asase ne emu nneɛma ɛbɛhye asɛe. Emu nneɛma nyinaa bɛhye asɛe. Mama yɛn kenkan. Safania nwoma eti baako a nkyɛmu du baako na wɔn dwetɛ nso wɔn sika nso ntumi nyɛ wɔn Awurade abufuo da no. Da asase nyinaa bɛhye. Na wɔde ɔdwerɛ bɛba mpofiri bɛba asase so tefoɔ nyinaa so. Wɔn dwetɛ nso wɔn sika nso ntumi nyɛ wɔn Awurade abufuo da no. Onua baabo atemmuda wɔ hɔ. Atemmuda no Onyankopɔn de bɔne ne nneɛma a ɛnsɛm fata nyinaa bɛba na awieyɛ. Ɔbɛtwe wɔn a wɔyɛ bɔne nyinaa no aso. Ɛno ne Nyankopɔn no atɛntenene. Onua sɛ atɛntenene ni hɔ a hwɛ wɔn a yɛatoto wɔn mmonaa. Mmonaatofoɔ no to wɔn mmonaa wie wɔn asen akum wɔn. Monhwɛ nnipa a yɛkum wɔn ma wɔnnim hwee. Monhwɛ wɔn a yɛ akorɔmfoɔ awia wɔn. Nti sɛ atemmuda ni hɔ a hwan na ɔbɛtenetene saa nneɛma yi nyinaa. Wɔhwɛ a Nyankopɔn bɛma ho kwan ma saa nneɛma yi asisi. Dabida Nyankopɔn bɛtua wɔ biara ka sɛdeɛ ne nnwuma teɛ. Sɛ nnwuma pa o nnwuma bɔne o wobɛnya ho akatua. Ɛba saa na nkurɔfoɔ bɛfa wɔn ho adi. Sɛ Nyankopɔn antwe nnipa so a nkurɔfoɔ bɛfa wɔn ho adi abrɛ ɔmo mfa asotwe biara mu. Nti obiara ntumi nwane. Obiara ntumi nwane. Atorofoɔ nyinaa Nyankopɔn bɛda wɔn nyinaa adi. Mawono ɛno ne matenten ɛno ne ade a mɛhwehwɛ. Na asase so nnipa sisi me kora no a na wɔgyidie sɛ atemmuda wɔ hɔ. Daakye bi ne wiase bɛba na wieyɛ. Ɛna wɔnua mɛma ho kwan ɛma obiara nnaada sɛ ewiase wei nsɛe. Ɛpa ɔkyɛ ma obiara nnaada ɛwɔ twerɛ kronkron no mu. Na sɛ twerɛ kronkron no aka nkwa deɛ ɛyɛ nokorɛ bɛtwam. Sɛ yɛanyɛ ani a yɛn ho bɛyɛ mmɔbɔ. Mama yɛnkɔ Balaktax Bulakan. Ɛne wɔn nuabarima
ɛyɛ Danny mama jo efiri balactas a wɔpɛ so bisa wɔ nuabarima ali nsɛmsɛ nuabarima Ronaldo Caciques ɔkɔ Yashua Messiah sorry nuabarima Renato ni asedan Kenya nkopɔn sɛ tie wo dwumadie no akyɛre ɛba me wɔ Philippi aman mu no na bahunu no wɔ logo no sɛ watwerɛ Yashua Messiah ma sɛ mɛsa ne sɛ sɛ mebɛyɛ wɔ nua wɔ Nyankopɔn asɛm no mu a mɛyɛ wɔ nua wɔ Nyankopɔn asafo mu a ayɛ bɔne anaa sɛ mede Yashua Messiah no di dwuma sɛdeɛ ɛte wɔ Hebrew kasa mu a mobɛpam mafiri asɔre mu anaa nuabarima bɔne biara ni hɔ sɛ wobɛfrɛ Kristo sɛ Yashua Messiah Yashua anaasɛ Messiah na yɛ Hebrew kasa na ɔkɔ asɛm ɛwɔ mu ne sɛ ɛyɛ Mose buwafoɔ no yɛfrɛ no Yashua brɔfo kasa yɛfrɛ no Yoshua yɛwɔ Yashua bebree no a na ɛwɔ Hebrew twerɛ kronkron mu na ebi a na wonim ɛwɔ asomafoɔ no nnwuma mu ɛna yɛwɔ Yesu bɔne nso wɔ hɔ na sɔsɔnso ne yɛda ntam wɔ ne sɛ Yashua no a yɛbu no sɛ ɔyɛ Yesu Kristo no Yashua no ɔno ne Kristo ɔno ne agyenkwa no ɔno na Mose ɛhyɛ ne ho nkɔm sɛ yɛfrɛ no sɛ Yashua Messiah nanso wotumi nyane kasa nkyerɛaseɛ ɛnya bɔne wɔ twerɛ kronkron mu sɛ wɔbɛkyerɛ edin ase ɔma yɛn kenkan Adiyisɛm nwoma eti nkron a nkyɛmu du baako Revelation 9:11 na wɔwɔ wɔn so hene a ɔyɛ bunu no mu bɔfoɔ a wɔfrɛ no din wɔ Hebrew kasa mu sɛ Abaddon na Hela kasa mu deɛ ɔde Apollyon maguno enti yɛwɔ Abaddon saa Abaddon no yɛfrɛ no ebunu mu bɔfoɔ Hebrew kasa mu no yɛfrɛ no Abaddon na Hela kasa mu deɛ wɔde Apollyon maguno Awurade Yesu Kristo ɛka sɛ meyɛ Alpha ne Omega munim adekodie ntira ɛfiri sɛ Adiyisɛm nwoma no wɔtwerɛ ma amana wɔn ka Greek kasa wɔma yɛn kae sɛ Adiyisɛm nwoma no wɔtwerɛ kɔma asafo ahodoɔ nso a ɛwɔ Asia saa abirɛ na kasa wɔ hɔ na nipa nyinaa ka no yɛ Greek kasa ana Hela kasa wɔtwerɛ kronkron no mu wɔtwerɛ Nyankopɔn asɛm na Adiyisɛm nwoma no kɔma asafo ahodoɔ nso a ɛwɔ Asia kenkan Adiyisɛm eti baako a nkyɛmu du baako Revelation 1:11 ɛsɛ sɛ twerɛdeɛ wuhunu hyɛ nwoma mu na fa kɔma asafo ahodoɔ nson no fa kɔ Epheso Smyrna Pergamo Thyatira Sardi Philadelphia ne Laodicea ɔno yɛn yɛ asafo ahodoɔ nson a ɛwɔ Asia wɔn nyinaa nso ɛhyɛ awɔtɛn ne Paul nkyerɛkyerɛ asɛ ɔsomafoɔ Paul na wɔkyerɛkyerɛ wɔn wɔ ɛyɛ Epheso Smyrna Pergamo Thyatira Sardi Philadelphia ne Laodicea yɛn ne kasa na wɔn kan wɔ hɔ no saa abere no te sɛ yɛn mu no ɛnɛ kasa nipa nyinaa kan yɛ borɔfo kasa de sɛ sɛ ɛyɛ kasa nipa nyinaa nim wɔn ti ɛno nti Awurade Yesu Kristo kaa sɛ mene Alpha ne Omega wɔamfa Hebrifoɔ atwerɛ no ani dwuma ɛyɛ Alet ne Taf
no wani dwuma ɛwere sɛ da wɔtwerɛ yei kɔma asafo ahodoɔ nson a ɛwɔ Asia no ano nti ɛyɛ ade a wohia sɛ Yohane ɛtwerɛ din no ase Greek kasam no yɛ Apollyon sɛdeɛ ɛbɛyɛ Asiafoɔ no nso bɛte aseɛ ɛno nti twerɛ kronkron no ɛnsi kasa nkyerɛ aseɛ no kwan mpo odini no twerɛ kronkron mu nso saa ara ɛyɛ Yesu Kristo ɛyɛ Yesu Kristos anaasɛ Yesu Kristo anaasɛ Jesus Christ anaasɛ Kristo Yesu ɛti sɛ wobɛtwerɛ aseɛ aba Tagalog kasa mu a ɛwɔ sɛ wɔtwerɛ aseɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ Yahshua anaasɛ Agyenkwa ɛwɔ sɛ ɛyɛ Tagapaglitas ɛyɛ Agyenkwa a wasra no ngo yɛn ne Yesu Kristo asekyerɛ na ɛsiane sɛ enipa kasa edin senti ɛnyɛ akyiwadeɛ ɛyɛ Onyankopɔn na ɔma nipa nya kasa ahodoɔ Onyankopɔn na ɔsesa kasa na ɛbra na wɔn si ɛyɛ Babel fasuo no Italian kasam no yɛ Jesus ahare yɛ Jesus Spanish yɛ Jesus ɛyɛ ayɛ sɛ mpotwe kasam no yɛ Yesu magno ɛyɛ din sɛ kasa na nsatrayɛ wɔ mu na mmom sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ kronkron no ase yɛkɔ ɛyɛ Tagalog kasa mu a ɛyɛ Agyenkwa a wasra no ngo onuabarima nyɛ akyiwadeɛ te sɛ Yohane te sɛ Castira anaasɛ Spanish Brɔfo kasam no yɛ John Spanish yɛ João ɛyɛ ayɛ ade korɔ na deɛ nsɔre foforɔ ɛkyerɛkyerɛ no ɔmo kyerɛkyerɛ Hebrew nti ɔmɛka sɛ twerɛ kronkron wɔtwerɛ no wɔ Hebrew kasa nti yɛn nyinaa yɛnka Hebrew kasa da bi ɛti yɛtwerɛ kronkron no ɛfiri sɛ abere a honhom kronkron no yɛ nsɛnkyerɛnee no ɛnyɛ Hebrew kasa nko na ɛde di dwuma no kwasɛm ɛwɔ mu ne sɛ ɛma asomafoɔ no mpo kaa kasa ahodoɔ ɛyɛ honhom kronkron no adwuma yaso wɔn wɔ America no wɔn sɛ wɔamfa Hebrew kasa ne dwuma a wonnya nkwa hwɛw honhom kronkron na ɛyɛ nsɛnkyerɛnee ama asomafoɔ no mpo keka kasa ahodoɔ bebree wɔka Elamatfoɔ kasa wɔka Theatera Sadisfoɔ kasa Pamphylia Egypt Cyrene Rome Juda Proselytefoɔ Cretafoɔ Arabiafoɔ a wɔte sɛ wɔka yɛn kasa na wɔka yɛn kurom kasa na nyɛ honhom kronkron na ama yɛka kasa ahodoɔ bebree no ana na so mo bɔ wɔ tirim den nsɛm yi ba yɛ sɛ yɛn kyentena akyea yɛn nyinaa yɛmfrɛ Yesu wɔ Hebrew kasa sɛ Yahshua Messiah no ɛma ho kwan obi anaada wo Nyankopɔn ma ho kwan mpo ma yɛde kasa ahodoɔ di dwumadin ne so ka ho bi Nyankopɔn ma ho kwan ma yɛde kasa ahodoɔ di dwuma edin ne kura wakyerɛ seɛ ɛti sɛ wo bɛka sɛ ɛyɛ Hebrew kasa nko a ne yɛnka no adan Onyankopɔn twede yɛn pɔn no wɔka Portuguese kasa wɔnte ase ana wɔka ukuro kasa Nyankopɔn wɔnte ana Spanish kasa no yɛ Dios Portuguese kasa no yɛ Theos Latin kasa no yɛ Dios wɔka Nyankopɔn te ase Nyankopɔn nyɛ gyimifoɔ sɛ wɔkasa wɔnte ase Nyankopɔn nyɛ gyimifoɔ kasa biara a wɔbɛka no onuabarima Renato Nyankopɔn bɛte ase wɔfrɛ Nyankopɔn
Yashua Messiah, I don't know, Mempamu Frasa for him, Hebrew Kasa, Waka Greek Kasa, and I must make a Greek Kasa, and as a Kasa, or Ilocano Casman as Apollonius, a Maubum Fu, Picolano Casa Muso Trade Crona, and as a Wako Pangaratoa, a Katawan. Elocano Casa ya Katawan. Elocano Casa ya Apolios. Apongino. Yamu na yepe. Nyankopon ni man kudi entia. Your friend sa wati yase amen. Eda wase. Oni abarama maneda so ne se wobato waso wati. Nyankopon hyira. Mama yanko nagia oni abarama Eli. Mama yanto waso. Ya mama nyina adwo esra to waso. Aseda enka Nyankopon. Oni abarama Aglion. Ya wo bi wa han mo ye Catholic ni. Oni abarama Fena Benis. Na one na se misani ya mawadwo. Enen sorry bebiri a omo wo ye mrim no de wo hen na ye nokore. Sorry bebiri ba abai de wo hen na ye nokore asafo. Oni aba mikrom ni eye lagini ni me papa fri lagini na busua mu. Eye sorry ni ho jedi ya watwere kronkon mo pe. Catholic for Bible mu, Protestant for Bible mu, asore ba over the which the Holy Ghost kriyo has nyina. made you Ono hom kronkron de mo sisi won so wahwefo se mo be ye ne Nyankopon asafo a ode ono ara moja anya won yi. Nyankopon asafo no eye no kro asafo a Kristo siye na ode ono ara moja atoye no. Ode ono ara moja na atoye. Amin nga ipastoran anang ikabilan tes no kasemo no aseti mo hwa mo ho ne nya kriyo nyina onom kronkron de mo si won so wahwefo se mo be ye ne Nyankopon asafo a ode ono ara moja nya won yi. Iso ginatang na itidara na. Kapatid, sa Biblia, sa lahat ng Biblia yan ang mababasa. Iglesia ng Onu ba twere kronkron mo twere kronkron nyina mu no de wo behu na kan ne no Church of God Nyankopon asafo awo twere nsa maako du baako mo twere kronkron ye ni four square asafo any four square church ye ni SDA any twere kronkron mu Bibiara ntosini empo asafo ne din kura ya twere botaye nti a ya dema iziya ngoma asemo hwehwe awrade ngoma mo nkenkan ne mu ti yafo remmo evese mano na ahye ame hom na aboa no iziya ngoma ti ade asanan enche mu dun sianya twere kronkron no hwe ntosini wo twere kronkron mo de hia no se wo bahwehwem ilokano kase masemo hwehwe awrade ngoma no mo enkenkan yenum mo ba kumpore nyira ebiti afore mo no na awrade ano na ahye na ne honhom na aboa no emu da ho pefe ang tunay na iglesia nakasulat sa Biblia ang tunay na relihiyon. Pati pangalan ebiti afore mo Iglesia ti Dios, kapatid. Yan ang
ɛyɛ ɛno pɛ nokorɛ sɔfoɔ wɔtwerɛ kronkron no mu nokorɛ sɔfo no Onyankopɔn ɛmma ho kwan sɛ sesa nea wɔtwerɛ kronkron no mu na te so anaa yɛbi firi mu Onyankopɔn ɛmma ho kwan mama yɛnkenkan adiyisɛm ɛti aduonu mmienu nkyɛmu dunwɔtwe Revelation 22 verse 18 mebɔ wɔ biara wɔte nwoma yi mu adi yie nsɛm no kɔkɔ sɛ wobi di biribi ka ho a Onyankopɔn de wɔhaw ahodoɔ a wɔtwerɛ wɔ nwoma yi mu no bɛka no ho verse 19 na sɛ wobi yi adi and from the things which are written in this book. So in the Bible, it's written, it says, thou shalt not add or diminish. So if they're complete, nothing will be lacking. Let's read that in Ilocano, the book of Revelation. For I testify and ti Dios inayon nanto kenkwana dagiti pannaplit ana isurat ito'y apagbasaan. Ket no addanto mangkisay kadagiti sasao ti pagbasaan daytoy apadto ti Dios ikatenanto ti panakabagi na iti kayo ti biag ken idyay na santuan na syudad ken kadagiti banbanag na isurat ito'y apagbasaan. Ang Biblia bawal dagdagan, bawal kulangan, kapatid na Felma. Ibig sabihin, should not be nothing should be added, nothing should be diminished. It means the Bible is already complete. If you're looking for the true religion, the true church, that which is written in the Bible, and that is the church of God. Do you understand, sister? Yes, thank you. Thanks be to God. May God bless you, Sister Feldman. Thank you so much. And from Apalit, Pampanga, with Brother Jerry Cabanero, together with our guests. Please go ahead, Pampanga. Yes, Brother Eli and Brother Daniel, thanks be to God exceedingly. Here is our guest, Brother Raymond Reyes, a reformist from San Vicente, Apalit, Pampanga. He will ask a question. Good evening, Brother Eli and Brother Daniel. My question, Brother Eli, is who should be worshipped? To everyone who's why is there quarreling or conflict in every religion? Why or who should be worshipped when we only want God, our Savior and Lord? Thank you, Brother Raymond, and to our guests there and our counselors and our guests there in Apalit. To the question of Brother Raymond, I trust that you will not be offended by me. I will just answer according to what is written in the Bible. What I will read is in all Bibles. Who should we worship? According to the Bible, we should worship our Creator. Let us read 96. Mama yankenkan. Songs. Oh, come, let us worship. Enyom eti edi okron enum ayenchemu insia ase momra ema yemutu enkoto ensori awurade yen yefo anim. Eyen bofo anayen yefo na wose yesum no nya abode no enya abode na wose yesum obo ade no obo yen no ono na wose yesum na se besua se besum yen yefo na yen bofo besum onyankopon no obo yen a wokosum abode na wate onyankopon so watua
Ɔbɛ sɛ wɔn asesa wɔ Nyankopɔn no kora gye atorɔ na wɔsom abɔdeɛ ne pii sene wɔbɔ adeɛ wɔhyira no daadaa no. Amen. Ɛka wɔ Kapampanga ne kasa mu wɔasesa wɔ Nyankopɔn no kora gye atorɔ na wɔsom abɔdeɛ ne pii sene wɔbɔ adeɛ wɔhyira no daa no. Hindi yung nilalang. Worship, not the creation. It's the creator, but not the creation. Because the Ɛno nti ɛyɛ worship the atorodeɛ creation. wɔ Nyankopɔn anim sɛ wɔbɛsom abɔdeɛ no asene wɔbɔ adeɛ no. Awɔ sɛ yɛsom ɔbɔ adeɛ no mmom ɛnyɛ abɔdeɛ no. Ɛwɔ sɛ yɛwɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ. Ɛno ne adeɛ a abosomsomofoɔ yɛ. Onyankopɔn no wɔbɔɔ n'adeɛ no. Wɔn agya Onyankopɔn no ɔno bɔɔ wiase no na wɔn som adeɛ nneɛma na ɛwɔ mu na Nyankopɔn abɔ no. Ɛno na wɔn som no wɔ. Wɔn agya wɔbɔɔ adeɛ no hɔ ɛresom ade foforɔ. Yei ɛyɛ atorɔ. Wɔn ayɛnkae sɛ wɔn a wɔyɛ saa ne ma no yɛ ahomɔne ɛna ɛtɛ akyiri. Mpo abɔfoɔ sɛ yɛ sofoɔ. Abɔfoɔ Nyankopɔn bɔ wɔn nso yɛ Nyankopɔn abɔdeɛ. Nnipa ni kwan sɛ wɔkoto abɔfoɔ na wɔsom abɔfoɔ biara. Wɔn nso yɛ Nyankopɔn abɔdeɛ no bi. At sambahin Ɔbɛsɛ yɛnim ne ɛnam a wɔatwerɛ no wɔtwerɛ nsɛm kronkron no mu. naluhuran at sambahin. Ɛti wɔ Nyankopɔn mu na ɛwɔ sɛ yɛsom no. Wɔ ade nyinaa mu. Sinulat ni Padre Mariano Pilapil sa pahina 40. Ang nangyayari sa atin, Yɛnim ase kyerɛ ne sɛ wɔ Nyankopɔn twede yɛ mpɔn. Wɔ Nyankopɔn tumfoɔ. Yɛm na nnwuma Katolikafoɔ to o. Wɔ Nyankopɔn na wɔmaa yɛn ade nyinaa. Ɔsoro ne yɛ asase wura no. Ɛna nipa agya no de som abɔdeɛ. Na wɔ Nyankopɔn bo bɛfu. Ɛbɛyɛ ne nhwɛmodie. Asomafoɔ no nnwuma ti du ahenkyɛmu aduonu enum. Ɛne kwan sɛ yɛkoto asomafoɔ no mpo na Cornelio firi yɛ apɛ. Asɛ Petro fiti ara pɛ na Cornelio kɔhyia no hwɛ ne nana sɛ sɔre no. Na Petro maa no so ka sɛ sɔre na me nso meyɛ wɔ nipa. Wɔ Kapampanga ne kasɛm na sɛ Petro fiti yɛ ara pɛ na Cornelio kɔhyia no hwɛ ne nana sɛ sɔre no. Na Petro maa no so ka sɛ sɔre na me nso meyɛ wɔ nipa. Ma wo no ɛno nkyɛn nnɛ nkurɔfoɔ yɛ bɔne no. Ɔbɛkɔ no ɛyɛ nsɔrefoɔ bi ɔmo de ɛyɛ Peter mfoni ni kɔ apalita. Ɛde Peter statue ne mfoni na abɔ hɔ no mo koto no bɔ mpa yɛ te ne to dwoma no. Ɛyɛ chiwadeɛ Peter no ɔte ase no wɔnwu yɛ korɔ wamma obi ankoto no. Wampene wamma kwan ama obi ankoto no. Ɔsomafoɔ Peter ɔyɛ abɔdeɛ ɔyɛ nipa ɔyɛ ɔsomafoɔ wampene ma obiara ankoto no wampene ma Cornelio ankoto no. Na wakɔ akɔsene dua ne boɔ wɔ sɛ wei yɛ Peter no na ɔbɛkoto no. Twerɛ kronkron hɔ na yɛnkoto no hɔ na yɛnsom no wɔ nnwomati aduɔkron no mu nkyɛmu nsia mommra na yɛmmuto nkoto sɔre Awurade yɛne yɛfoɔ wɔ Nyankopɔn na abɛsom no wɔnkɔkoto onipa foforɔ biara Agya Nyankopɔn na yɛbɛkoto no. Ɔyɛ ɔbɔ adeɛ ɔbɛkoto Kristo nso yɛ ɔbɔ adeɛ. Ɔbɛsɛ Onyankopɔn ka sɛ momma nti abra na wɔ Onyankopɔn bɔ adeɛ no obi ka ne ho. Abra na wɔ bɔ adeɛ na yɛ Kristo. Sɛdeɛ yɛmmɔ nipa wɔ yɛn suba nso sɛ yɛn nsɛ soɔ.
na wɔn na ɛbɔ ɔtwerɛ kronkron ɔsɛ mo ɔde hwan no mo no ɔde hwan no ɔde ɔba no ne honhom kronkron no te agya no ɔba ne honhom kronkron na ɛbɔ wiase nti wobɛtumi asom yesu wobɛtumi asom honhom kronkron mo nyinaa yɛ ɔbɔ adeɛ megye sɛ wɔte ase megye sɛ wɔbu nso mfume ɛda wase na sɛsie no yɛde ewiase gyina atwerɛ kronkron de hyɛ no mu sɛ mesammerɛ no dwumadie bɛsi na sɛ danka wɔ nyankopɔn sɛ yɛn nsa tumi yɛka akwanya pa foforɔ ɛne yɛn nuanom a wɔ church of god international asafo mu bio ɛda mo nyinaa ase sɛ yɛne yɛ ahohoɔ nso yɛda mo ase sɛ moanya adagye ama yɛasua awurade mmara nsɛm ɛnkye yɛ akɔma mo nyankopɔn hyira mo nyinaa ɛda mo nyinaa ase na ansa ne yɛbɛpɔn no mama yɛnsrɛ wɔ nyankopɔn hɔ adom ɛwɔ mpaebɔ tii ɛwɔ bi mu mama yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ nuanom yɛn agya nyankopɔn otumfoɔ ne wɔtwɛde yɛn mpɔn ɛwɔ yɛn awurade yesu kristo din mu yɛn ne wɔn nkoa yɛn nso ni mfasoɔ agya yɛn nyinaa yɛbɔ mu yɛda wase sɛ wama yɛn akwanya pa foforɔ sɛ yɛnsua wo nsɛm ɛnɛ yɛn yɔnko nnipa nyinaa na yɛtumi asua wɔ nokorɛ agya yɛda wase sɛ wɔboa yɛn aberɛ ne aberɛ nyinaa yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho na wɔn nsɛm atena yɛ akoma mu no ho a yɛsrɛ wo sɛ ma wo nokorɛ han biara nhyerɛ yɛn mu na yɛtumi de abɔbra yɛtumi de atuwa na mɔmpa na yɛn nsa tumi aka ɔda nkwa abɔhyɛ no agya yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn yɔnko nnipa a asɔfoɔ atorofoɔ adaadaa wɔnom ne mmɔbɔ yɛsrɛ wo sɛ boa wɔnom nyinaa na yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na sɛ ɛberɛ ɛsɛ no ba a ɛnyina yɛtumi asom wo na yɛbɔ mpa yɛsrɛ wo ahummɔborɔ yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn awurade yɛn nyankopɔn wo nsɛm na yɛgyae yɛn nkwa na yɛn hyɛberɛ nyinaa hyɛ yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ kankanka yɛn yɔnko nnipa a wɔtie wɔ nsɛm kronkron agya yɛda wɔ se wɔ yɛn awurade yesu kristo din mu amen mama yɛn nkyɛn hyɛ And now let us receive the blessing. mama yɛn nyinaa yɛn nsa nka nhyira ne ɔdɔ a ɛfiri yɛn agya wɔ soro adom nkwagyeɛ ne ayaresa a ɛfiri awurade yesu kristo ne honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛntenetene yɛn nyinaa koma ɛtitire wo yɛn mma sɛsɛ ne daa ne daa nyinaa amen
Brothers, sisters, and fellow anuanom mmarima ne yɔnko nipa Twerɛsɛm no ahyɛ ɛna abɔne a ɛbɛba yɛ mmerɛ mu ho nkɔm abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nipa so yɛ mmerɛ mu no ho kɔkɔ ɛmuna nipa bɛsɔre atia wɔn ho sɛne adifo de pɛ na ɛtumi ho kɔm ne ɔbaakofo a ɔdi wiase soɔ na yarewa huhu ne kɔm bɛba abɛgye nipa pɛpɛm nkwa afiri wɔn nsam owiase afa na nyinaa ahyɛase ehum sɛnkyerɛnne maako na deɛ aka no yɛ amanehunu atwa yɛn ho ahyia yɛhunu bɔne mmoro soɔ wɔ ma nyinaa aseɛ paa no yie na so wɔnya bi ɛberɛ no aso sɛ ɛbɛyɛ baako ɛwɔ Asafo Awurade anim mama yɛnkɔ yɛn nkotodwe anim ɛmfa yɛn nkotosrɛ nto wɔ Nyankopɔn a ɔwɔ tumi wɔ ahomane na awiem tumfo a wɔ soro hɔ nom so panin mama yɛmfrɛ wɔ Nyankopɔn twɛdeampɔn sane yɛma nti ne wiase timamufoɔ hwehwɛ ne dasoɔ ne nkwagye na ɛnyɛ asomdwe wɔ yɛ akoma mu ne anidasoɔ kɛseɛ boro so amanehunu a nipa fa mu nyinaa akyiri anuanom mmarima ne nuanom ma ne yɔnko nipa mama yɛnsiesie yɛ akoma na yɛmmɔ mpaeɛ mama yɛmmɔ mpaeɛ yɛn agya twɛdeampɔn wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu ebio yɛsrɛ wo na yɛnim sɛ wo ne yɛ Nyankopɔn twɛdeampɔn a wobɛtumi ayɛ deɛ wɔ nipa biara ntumi nyɛ no wɔ asase yi so ɛwɔ yɛn tebea ɛwɔ mu sisie yi agya yɛn mpaebɔ ne sɛ bɔ yɛn ho ban firi yɛn ho nyinaa mu yɛn firi yadeɛ yi mu yadeɛ nkama yɛ sɛ ɛntumi nsa yɛn firi amanneɛ ne atɛɛte atwa yɛn ho ahyia mu wo ne yɛn nidasoɔ na ɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn ho ban gye yɛn firi yɛ fie gye yɛn firi abɔnefoɔ nsam ɛnkanka yɛ fiefoɔ na sɛ yɛn yɛwo pɛ ma nipa nyinaa yɛtumi de yɛn adi dwuma ma nipa dodoɔ no asane aba wo nkyɛn na yɛde anidi ama wo ɛsrɛ wo sɛ ma wɔpɛ nyɛ hɔ yɛsrɛ wo a ne sɛ nnya yɛn hɔ na sɛ yɛwo paa yɛsrɛ wo sɛ sa yɛn yadewa na yɛakoma so adeɛ atumi atintim wo na wonim de yɛdi mu ma yɛn yɛn mpaebɔ sɛ Awurade yɛ a yɛnya yɛn hɔ ba yɛn ho ban na fra kra bebree na wɔnsane mmra wo nkyɛn mmɛsom wo yɛsrɛ wo kae nyɔnko nipa wo na wonim wɔn nyinaa yɛsrɛ wo tua wɔn nnwuma pa so ka wo nsɛm na yɛgya yɛn dadwene nyinaa hyɛ wo nsa yɛso yɛbɔ mpa yɛsrɛ bɔne fakyɛ ma bɔne a wahunu no yɛn mu nyinaa sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn agya yɛda wo ase bebree wɔyɛ agya nkwa Kristo Yesu din mu amen.
Mama Sanka in Shirano or Da, a free energy wasoro, a dom, Enquaji, a free and eradi Yesu Christo. No home cronkroma yonkoye, any yakuma mokanada, Sissy and a Danny Dangina. Amen.